kisia yentumi eno ena ye frɛ no Samampo yedi so ena ye jan so ewo Sompa Asem Mpe Nipa so we na santeman agiatum na meka kyerɛ bibia sɛ ena anwumere no se one person pass Mpe Nipa entia why your ho papa eno ti ka kyerɛ obi na wobi so enka kyerɛ wobi sɛ Sompa Asem Mpe Nipa yaba na yaba no pabre so a enya asem ketwa akura ye ni danchemru so ye dansuo mu na ye ko ede koyanim ewo asantemama enya asem ketwa akura enu ti no ye ko akoyanim yanim ten enna ye hwe yumadi obetu omro asam wanka sa enna the nation sanka ofalumba obeteneka ewo dwumadie we eso na producers ye no mu edi dwuma eya kwanta bisa Isaac ye nyina kwanta so twamani o na so hwa enna ye begina kokko search Fletcher omo ebo adwuma kagajum ewo production room a enya asem keto akora na wo master control room so a Azuka ne fire Nigeria ni ne fire Ghana ni woni Osika ene chief technician nana ya omo ebo adwuma pa wada wuroma na social media applications ni nyina da ye di atwaguo enso ebo so na wo Sompa TV so a systematic press here wone safo kantanka ene abrante ye frɛ ne Tony adwumere de onfa Asem Mpe Nipa eni agro kra wo mo da wuruma ena ye di atwaguo wo Sompa TV no so no kofro bofo mpa bema esuketu am yi pebre na se Aboagye fosuo din ti fosuo me na meti atwam na me de Sompa Asem Mpe Nipa bose asa so menefuntumpa katatie srebia bonchena na atwetwe kodi awu atwa miansa ne akosa no ye ko akoya nimten ewo dwumadie we so wo mrasa mo bibia bokọ de fosuo be ma bibia bokọ so bibia bokọ kama pa ankopon wo ye de abade na chese muye se najo enadwo adade ya ne munyo sa afọ botomasa na chese fefe udidi anu ajabi ya so nim sa wale de wade de kwa biso wale bi de ye bi de enye biso de awale bon nso de oni sebe oni bodam ne yepe obi amusu asem kwa na ocheche ya won yan se kuma se fo mpanimfo omo a sebe adwuma de ne show mo nsa edi ka untimi nkan na nyi Ashanti regional minister wa ukrumni amwako hene ene Kenzuba okay ya besro me no ma bi koso Asante mamu anwo ya besre wo mo a omko yi bola no edigu sa abobo yam no omba boa ya na se yaw ombe kunyen ya asem kase pa no aboso yaw omo ba boa ya pese mbusa kumasefo mpanifo se ya asem kase sankrofo no mo de bo mo yi bola no omba boa yen anaso ombe kunyen ya de ti na meka sa enna mi fi adwuma ba fa waye kwa ekwan na da keti ya ho no ene cash ho no so mo ba no mo fre popo no mo bra ya no ma jagu no ma omko ekwan mu sa o yaw enya honko wodi fru Virginia eko sa esro do bepo no omu lodu stadium omu lodu no ya omu ntimi to mu du bepo so a omu susu hipu no ma jagu yaw ohu da we am se me no kasai omu po mu nko ede no mo ye omu fa do mbetumi na eko ba sa nso ya odu mebi so na sai na tini nsuo kan yaw krowim yes se wo Ghana fo mpanifo so we ekwan ya akwa buruchira usi yi bola ne ade kasi ye di bola enti sika kese ya bodin wo Ghana ai ne kasi kese a ye mpanifo to da minti sa ai bola kai ye di bi ba na sankrofo yi ye pake o machine chan ya nyense obi adwuma de ne mo so obayi bola pa ya wo be sa be jagu kwam middle road pa sa na se be seso na etre na sabe e bon kan na wansa so na kosi obi adwuma so de ya me se o mo badomo ye anaso me ku ye o mo yi bola yesre ga kroma fo mpanifo kumasi fo mpanifo mo okay na ye di abeni e wo sa no ma na ododo okay crowd de ne Kenzuba ene regional minister asemwa sanse kumasi ehye wo monsa kwa bi so na omo hwe no mtoto nyoma ye na se obi betena kankan na wasan yade akoto aduru kokonfa no chede
emwa kra na san krofo no mente wo mo ase bola na du ba bi o mo fa do mbetimi de plawdu shisha de ten omuntumi fro bepo krowe the nation sank bibia aboko de awade ayade amia hu han for front inshira ne ani die na yesrese be kan idini na yada yatifo ne si ya college nyina nso ase da ne de nyina yetenase a omkoso de afidie no to Sompa 93.1 na omuhwe dwumadie no oboade inshira mu na onye omukase ya yenim si yetenase se ensem bebire na wo before say be konsem so me ame maame ani ta hotel na chia no be obia okay na fe machia e go so na nanu matena nkonya nyina da na masire wadi inshira dia momo ya yankonko ye no mudi bi ba ehia de bi ato aso. Okay, ya besrese wo pese o join WhatsApp group no. Odwumadie kese pa da yanim na yene mpanifo ni hu komo nwiye. Enu ti o pese o join WhatsApp group no a 0532 66 3264 0532 66 3264. Enu ti utwa administrator no haya obe adeo na yetumi ene wo aka ho dwumadie kese pa ifiri na watwi ko no yebehwe na ya pa hontoma nya asem ketwa yebesre so peso ne yekọ na so peso ka group no ho a namba no na mede atu edwa no yekọ yanim ten wadofo na futu sem no ma menka nchiro dede bi se daachi binti o daachi asem enti o wo china bi asem enti mami nwia bi enti ase ena nwumere se dabi enti ena krobia asante kotoko beka ne se dotu kwadu ani jam ho china bi asem dia orofo ani daso honti ena duru baabi adufoche yetwa yani esan ekofa adi soja dabi asem entia orofo duru baabi ayepa yebehunu ti ena ya chekere boa wo china sem entia se dabi asem nti dia wodofo na anwumre asem ameka ne se manipa ho enhia ma busua ho enseda enhia ma ukromfo ehu enhia empo eduru baabi ya ukrom so kakra dabi asem enti orofo yepa yebehu ti ya chekere boade a na se na nwumere se dabi asem enti dia eduru baabi awofo pe obasibre na daachi bi no se dia wo hwe no ama ne se afifie no ono so atumi ahwewo ama wo se atumi atutu orofo sentifu ni ho na pagyafo ewo ho dia eduru baabi abanoma bia kwoto na wade ase no eduru baabi ama ne ho enhia sanse se enkodai ye pe wo musibre na se ye mo mu ekosuku ana wo musua dwuma o kina semti no ombetwa wo moni ede aba behwewo papa mame ena nwumre me ma wate ase se ye dabi asem entia de a nyankopon ato wonsem ye twa wani ehwe wo nnuama no se ye wo kina ni dabi asem ntide a onwua no to a nananom ewonse ade ne ma na wo gya wo mo ho no ekoda no ya ginsemu se ye dabi asem ntide a wodofo akwantu awutu ye nyame akwa hira wo sika fam uwobi ajapade ensu uwobi pa wo fa asefo no eseyi o eye den a udin ebebam enipa asumasi wo benten anye papa na waye yese tami na nso hwe ni fie orofo dabi asem ntie o enu ti se wo sidan papa wo kurom a ukuro ketuam ko sibisi wo dabi asem ntia
Meka mi kuro ma santema mpo me mpese me bodin no no yo hempon pa na wobo ne sesen ewo baabi a na sesen no eye kama na nyame adom ne nsam wo bi na na japade pi no a ewo African countries no gan ewo Africa ha eno ti na adwene kire ne se da bia asem antidi a wo krokra fa ko a ye besie no eno ti abrosan ya Osei ya helicopter ya de kwahwe ho ya eno de bedi ni be free Africa country ni bia banti fa ko a helicopter no besie na yayi na mu no afam ede no akoto amena mu no ni nyina wo yoe de be ni siye abra wo dani jaye no manfa na amane hokora de bia sem entie o enu nti no odofo eduru baabi a yewunchiye waadwene kire no se kumase a wo yodefo pa nanso yebekọ akoduru kurom ketua mu no na amanfo twa wadapa adentia unya sika wanhwewani amfa anhwe fie maame papa da bia semunti no ababa wa wawade no eye ahwe ni yie wate wochina sembinti no bema wawade no eye treat ni yie wate na se obi nim jonku ade beche so de a yentwa yani emfa hwe yabusuam sanse wona wofu a ubehia won no saafo no a ena se wu sane a ubehia won no eno nte yani yenua eni ne yie se yani yenua edi ne yie dia abrante bi asem a waka kire me mire bi no abra na yefa na dwuma bi mu no na abrante no edi na nipa efiri se na ni mu odu ewo adwuma mu ho ede be ne kosiye eduru ba bia abrante no na ni mu oduro no boni bi okoye ye ma adwuma wura no pam no de na wo di na ni ofiri kuro ketuom ebaaye no na wo nwuma pi na saa ni nwuma na wo fa nipa no wo ko grant interview no wa bra wo tenase no abrante no ba interview no bi na ni bo na ni mu a no peso sorry no se debi mo fa na dwuma mame wo kire binte ni ni pantena ye wate mame papa ena futu semi so dede bi ede to ne kotodwam no de abone bra ebe ma ya fiefiem aye kama ebe ma ya busuam aye kama na empo no ye nwuma so enso be ye kama ye ni nipa eni ne yie debi asemti the nation's anchor ya rari shira dadi biba nanso so ode ne yati apopa anso aba asem se debi asemuntia ye bobre no obi ani ne akina be wo dia nka ne wodi dia gya ne no deserve so odi dia no bise wo hwa asem bia wo kan ye bra na wo hye wa bra bo ase wo ntem bia wo kan gu so wo hetrimodin bia wo bo wo a ena enye debi asem a ka so nya wo die ne nka nko a so die yeye nanso opon ne wo kan ye ni nyina debi o wo edo be kwa akura na se wo obeka omo mbebo amana ho bi ne senti no ya na osumbode a na wasum kodu da bi asemuntia yo no ti ufie no a enkoyie ma no ne no se ye na se o manketwa no beduru na wa wo ekoyie ma no wo ye adwuma a won etimi kro o nkakra kwasi nko ubepira jai ema utimi koba beto ne senti se ne ukura bi a ya na wakai no na da bi asemunti ekina nkra no beba wo na wo adwuma mu na afi bibi koso na mframa bi fa na nsuo bi pete bia no ato opunim wonde be kana hye ne da motom okosi se obeba da bia semunti ensole da bia nkoto aduane nka yengu na yobi favorite ya wanya no na wo de oso wadi aka na okoto agu no yobi fried rice o kurasi asabi onya nko be survive even obi high dan wo fie ho so onya sa aduane na ono ani sika ntimi no asa type ni bi da ntu na ye wade so okoto agu yobi adi mu pa no a eni kwa sa otugu da bia semunti kan ne manem bibi nto ne yem na kina ewiase timi dane bedrum ebi na so pese e bia dio na won sentumi nka da bia semti na ozi etu sa na mo we nyina o ya ye ko school no nkura bia ne no omugina no omuni made no num se da bi beba mo ma be ye abon 7 abon 5 abon 2 a
omukuru no bedwane agye omama komade omu a anka ya bra ya twe yekon no koma anka to mbuguzu anka mu bie se da bi amfa ma me a ebi ano no akọ agya me ma ne hwe kakra no nso ntimi mra na nim kakra na da bi nti ya no nim so mo nko an anim ade o mo bobra na akọ agya obi abeka achem se mo de ewo school no mabon na nso abrabọ no koten ne ye no omu bi omo ntimi on first school na ma ye hwe na omtimi tena se na omo hwe ye mu bidia ene ye chese da bi asem timfa na ni agro ya no omo nim se omo serious ye ni kato ate no da bi be ba ma fe di omo be hye kokofuo mu abra ne omo de ye kura to one product so afuo no omo ye dia ene na ngata me ni ka ate no command de because sam na ye so one product so afuo but ne ubetima kwota ade afuo no odi kan dada no no da so gina one product so e da bi asem die o no nipa bi nim ne maame wu abusua be ye no a anka ne ya ne maame ti asingwa fa abusua nyina namfo nanso onyene da bi nti o ta ne maame achi ame abone so anom baye na fo maame to fom a so anom abegina se ne twema nso akora ne mu be ye hawo ba wonnim ne ebesi ne maame wu agi nti wonnim da bi nti ene otum ko abusua fie nko kaseti ana wofa no adana ne ko sika wo ne maame abobo ano eso onim so onipa wu na ne wu agi abusua timi soligi ajapade nyina de a ka da bi nti ko hu se ne maame no mo kokoro be kasem anti twaso ne yenye ne omo so pemfa mo omo da bi asem nti o bra obi di mirika be fa na wo fa ase e be fa na ase be fa na konta kwa abroche nye jimi no wajimi o da bi nti woni so odoma nkoma wo wi ase betima be fa no se ne manya mobonti wa ye ne fie ye wo so ye ne nse no fie ye ese nkura na amedi ne fie mpo na ekodi wa sela omo nso be ye okay udi wotiri mo de na de hwe one side nko ano da bi o wo mo na be ye wo ma abro afi otu ani asa amene na adan ni so di ama enu nti na odwale ha da bi asem nti adansa tena ase no ye nifa eno na nipa dodo na yusu no dididie na o ka kire ensabo nkum se wo de nipa to ne ye do pepa nti wo nka ho bi ebra odi nkomo na ne opepa to no ka kire ne se nkanie ma ko mu nyina wo de wo nsa na ye no na nyame na mayi se anim guase na firi ho a ke be ka se nipadua yi na ke be ka ye nyina nso nti adwen na wo gye ne be ya atwesan afena ni fa be tia se okay se ne wo kan to asum ma adwen ho yie bisa mpa ye de mi na me dididie nso nipa sole no wa nya ne nan a mentimi ni foforo kra nkoguso enti ne se wo na atimi mam sa akonya no emam se nya nsa no de tete foforo koguso dia ene na wo adwuma kase ba ye ne se enti no se eduru so a bidi minifa no beboa wa dwale wo na kina hu se eduru me so nso a wa be dwale me ko me ya mentimi nwale me ho afo mbe ya adwenkro no e de asomdue bura nipadua enti ba bia timi dwale kama ba bia onifa ntimi nko no bonkum ko hye ne munyam ye pese ye kachi onumiri se e wa brabom no ye wo kasa bi ye friend dabi asa dabi na to onipa bia yare etimi ba dabi owuo timi ba dabi yeyo timi ba dabi ohia timi ba dabi ne se enti no se ne wukura asomdie kase we ya gine dabi ho ne fa ya afoforo so ye na munyina mu kohia bi ma monya asomdie susuma sabe me ya adwuma panyini me ya boss enya wo de ne ntieti afoforo anim susuma no nya wo de se me de me ba ya che obi abeto me mentieti afoforo anim dabi asem o ekina bonza adwuma no ya to ma security man no na afa na wo ba beba ne ya wo de ye ni nyina oba refill o de the same thing be ye wo it is a wo bo bere bia be afa na o self no kakra wo betimi no na wa ye so de tieti afoforo anim dabi ya anka ye nsu a ebe ye se de ano kwasem wanka ye nsu dabi a obekai asre dachi asem bi enti o omna samwa oh yeah that's it and juma de no na futu sem no ana odin ma menchia me papa jaba fie na menchia na pram so hine kuma info ne kukudamfo mutie nyina na ye mo bibia akwa ba se o ma hwe ya ma yakona ene dwen so omo atin minim se sa me ni pepri kikikiki do nua no fie no o pressure ba kwa kotie nyansa sem sa na ye beka no Asem Mpe Nipa nyansa sem yeah Yaw da bia sem ye kasa bia nye nipa bebre nenim se da bia sem nti nye nipa bebre nenim tene eye good se ye bie so na obi a woni me ye kire ndi nti a ye kan da bia sem because the way da bia sem ya sem a ebi mu nti ase yaw da bia sem nti ya waboa bi wo koko ase na oye sonson no so pa emre bi me kasa me papa kwafu
ena me hu sa aboa no wo sonso na wo so pa na wo koku ase na opia wo beka se bi wo nti me fa ba se me koku me papa se jai abo dabi opesi a omo na ma koku ni nsuo omo ne pu nsuo ewo ma asase no ma koku ni from o se minnim aboa ndi wo yenti kamemi kwa koku no dabi asemti ya dabi asemti wo ba se bema ba wa no wo yekua utu banche adua dabi asemti na obi dim se kombe ba o nti odidi wa anya bi odidi ase ojabi dabi asemti na obi nim se na sabe ayefa ne sei enkyere ennim se sabe nsuo beto enkyere no onim se nsuo beto iti na wo sere nkoto abrawiabo na wonim se wonim a dabi asemti yaw ye pese e kache ni pada sani biasa akoda wo ne wote wonim ne da chinti ya da bia meka ni pada sani bia ti wiase bia wonim de da wani man ka obeye ho yi ba wonim nti woni ni pa dele a be very careful because dabi asemti ye nim nkrofo bia yaw ni emfa wo nya hwe enso ne dabi asema setra pa ye no mo trenti ene metima ka so mo bua kura chen ye nua no dabi asemti ya wo anu makura ento de bo dabi na ofri dudu anokwasem yaw dabi asemti wo de akura ba wiase a esese ohwe no na dabi asemti ene nipa bebre yaw wo sika se den wo so na ho to se den yaw wan kasa se wo anya wana obesi ho da wo faasi bia na umfa ne nyahwe oba bia na umfa ne nyahwe da wo beto fam wo krama ya na udidi ema ne bidia na akwa ne ho to na chen wo ba no saa krama ne tim bepeja wo eye wo ba no ana wo faasi ne bepeja wo ya da bia sem tu nko ani di o nko ani di nya bia na ode hye wo no mo wo wani tuasa kwantu atue wo kɔ no efie nye wo faasi fo gu wo de no ma yi wo ano akosu edukumba omunya papa mi de mi mfi wo mo menko ami ye made na mefa wo mo da bia semti emre de adana ne ye ya ni mfi bi mo wa na nkrofo bi awe na ye fa mo nya we enne o ma ya defo da bia semti eni ni pantra ye akoda na wakofa na ne te no da bia semti wonim de da akoda na nimti tretini ye so no magu akora ya nim kura kete ehoro nchasim si no ma wo de ono ma mu TV ho da bia semti akora ne betima baye wo defo ene ye tufu aka cho bia se especially kromo asikafo ebinom da bia semti me say no man nem wiase di nipa to fom no ene no man nem wiase di nipa ko ba bi ense do no ya adoso ye no mo na ebo nsa ho obi a wo sika wo su private car edumre bi na saka no sabia to fom a ye ne ahiafo man ne be you free kam twitwa jew peja o cash wo da bia semti ene nipa ntra ye wahene a oti krom da bia semti se ye bana strapa ka mu a ahiafo man na soawo ama udi wo hene man ye yie ti da bia semti ene nipa ntra ye emu nipa bomfia yawo ya cha semti na bode anim se betwa no to de ne maya dai etwa ne hu hyiae se kombe banti da bia semti yawo ene nipa ntra se tra ye medase Enuti ena ye ka kire wo dede bi ena nwumre se da binti o enuti ena medical ka kire se udokoto kodu ajam ho na dachi bi ekom beba da bi asemti o na ye pa ye behunu nti no ena ye kikire boa da bi asemti o 0551 0551 0548 0548 debiasem entio hello Ovo yeah that just papa papa kya nso ba ya bo den obu de timi so be bo den papa that just me the kai papa
oko yen ya boso manyene eke kura che uma boso ha no mem o me to tia se de bia me fre chena na buzompra aba me ne wo papa uma boso ha yo me do ni akola 5 years abu 10 years ana mo na buzompra okay, Krumla, okay, but in a Kura, 5 years old. Papa, Opa is here, Papa, no, Yareko. Only for Papa. Oh, Papa, Uncle, now, Papa, show more Yareko, a little scooper. I think you are a party, Mom. I'm poor. Okay, for you to be your mother, no, or in your book, no. And Krumla, 1 year, I did this every book, and no much. Papa, I want to get a night. Papa, education to party. I say, Papa, you have more of a day. Papa, come here. Mama, Coco, when you know, look at him. Papa, Papa, I quite a plan. You over the day, that's the one you know. I tell you, sending now with a number. As is about running your audience, I can't with your own, or to be a TNT to be a kind of Papa Maria. Hello. Kevin ye. Bye. Kevin, there be Asem Tio. And also, Mamma can say, there be Asem. When so come out for, so we are about in our bar. I was so to any now, Shin ye. Shena ni simfifi no so ebra awodin ni won ma oba abere wa na sa akokora no ono so betimi ahwe ama unso si etutu ebia unko bebia obo se papa bi ti kwan wo sire ska ebia na wanti no wanhwe ne banti no ne ba no anye yie nti onhwe no nti ono na pe ne kakra no wadi enti we koma awufo se wo ba wo se wo hwe no na onu so atimi aye djuma papa no nyina onu so ahwe amwewu Debia Simti Kevin say about time mo hwe so nhwe mo ba hello baby afrefre udin Abantia what correction odi for Isaiah for Isaiah of Abenu odi for meteun kan Abia Watengo bi a mechiane pa Watengo original Watengo na men kan ho kata be kan se ho the blessing tiwo the blessing Osei she madam ba ko o ha dan ana nto no no nko na ware ana to ho ana benti bi bae e be kan o mari ba bi tra ana mari ba ya idru na tuyo ya bantere da na ha sikana sha ya abante na o de town abade ni sikana the blessing tiwo ya o de abante na town the blessing ti na ngo pon kamo no okay hello Maju su ebru Peter as from Moonlight. We Peter ni as Moonlight. Tu ni tiamo pa mata bwana de Linda. Ya ju su ebru. Ya ka pare ye. Tu de dia tu de tanto ni ye. Ya ni te, tu do semulika. Ai tanto o que tu tá ye. Ni ve Peter ni ka ndo na ni ka. Tu dio ha mo ye oba awo. Itan sa wa ri ka ito to kwala no. O ta o mo ati mo di de. Ana o na tu ka ta ma wo to. Ni ve ti so bo ko pra ada wo. O ta ko pra da o ma. Di lo cheni. Ani ti e ti bo pra na pa bo wa. E bi ti o bi ya o bi get e ni ti ti ka. E ti ti ka ni ya ari. Ti ni e tu do ko dia. Tu do body anu no okay hello okay hello ni tumoso yeah omoso Pizarro ni emedwadun kinkezu ye ti o Pizarro pempa twelian ponyankopo wonhyirawo ene adwuma pa da ne da Asem Mpe Nipa mode bre ya futu sami na ofosuo da bia semunti
asem kese ana da bia asem na ankasa na sa ye no ho etwa no ho asa be yese pesepani ko nyina han etase ne benimdifo sanse nipa bia se bi pedo asa wanwini de achia na da bia asem no na niema bi eto achew ewo wokwam na da bia asem be kire osefo so ne ya ye kasa yi sabire obi didi obi na ase edie treatment ana ase die ade na wode ye nipa no oni ni di ni ye ana ase se na wo ye sabire obia hyeda to ne nsa frɛ sɛ ohia abofra bi ne natena anadwo a yɛkasa bi kura ne madidi o abofra no te hɔ a onya bibi ne ye sanse bia o fi sɛ nyɛ ne yemade enti na mpempi no da bia sɛ mɛkyerɛ sɛ nyɛ o yemade nko a ne wo ba sanse obi onim obi o ba bia na mpapa ba ko bi o yema ne enti no ennɛ saa nipa no odidi mani bi di ma no so na busua so na fosu saa da bia sem na be sa twa no ho akose enne obi han dan wati ofi a fiewura da bia sem wo ho obabi nso be kwa han dan obi fie na mum treatment a wode nipa na efa so ensam yi ya wo ka kire nipa no enne ma wo ye se nipa na brabo honhom ne honam fama wo kutie nipa no kai se da che sem wo so makwa han dan obabi na wona nanom bia na wote ase na Nyankopɔ be ma wo nkwa se saadwen ade a wo tirimu no se safiri mu nti no nyame be ma wo nkwa na watwen enhyira wo de be hyira san krofo anne ugu omanum tia wo fi no toboso da bia sem nti ye nipa bone ane adwen wo foso pizarro nkenke so maka no okay that ya sem bi enti o hello baby afrefre wudi mame Evacho, the first year, the first year, Togo Makachaka. Yetio. Evacho, from our movie, the Tasha Mokane, Moniki Pa, my idea, Jia, young Colani, Mofly, this one, Evan. The 3 minutes at a more church near Matthew and Sassoyan, Namisham. Amen. Now, the other can say, anytime I see you, Minisa, that's it. The last no. What the wa? Jay, that is a dear. More come. Near more fat. The people called the children and dancing. Or the not in the sofa, Martina was and now 28 years. So while we were by the catching pen in your papa. Oh, I don't must be near me no fear. And this one needs to me that the anger found them to nothing in Naminam. Then I could on the ready. Very much, na we dachi bi na se Nyankopɔ pɛgya me si baabi a meni papa o timi ɔfa no ka otimi boa me a wa na di adachi na de ibi ani ankawa na dachi bi na se nyame boa me na se bi mani a obɛka se tiri mɔde ana so obɛka se timi da ma se pa nyame hwam no okay gina so na yem fa number no wa asem mewre kora ho dachi asem bi enti o da bi asem enti a ma minti mo akomantu ate nyame ne hene wai okay hello okay yeah fantastic kwame kuma Alex aka Ogoro Bam Sompa German office kaja na bibia boko de china Yehowa drum and then Sompa market day okay we do mo ya share Sompa TV na mishiram the blessing chi udidi ya unde sigana wa ya de wo TV the blessing chi o woro bipa na obanoma fane se uyemu ba the blessing chi abanoma no bet na ya de ahwa oba ke kaso de mbem the blessing chi chinia me de me ka awofobia ba feno na obanu so ti show ako pensu taban sweet ni mobia owo sika pa na owo sika no obosu se omuwa amun kwa so bobo ni die na onyiri ko be no mo pe abuso fomwa na abuso fokata mi se unya sika be no abuso be na otime de po anti de dia de da e kan tembe be kan ma ni na man so e ba to ofusu the day something my jam man ko ho agofo bi ba se me eno madache me na go bra we are so ko chewa bo bi anu so ye ene de nyen na man ye to go oni nyam nyam mam che ko mate tara na ma ye o nyam nye no okay watch us some be enti hello yeah yeah na the floor can be
ma enye kama yefa last call na kemfa tuapo da bia semunti o enu ti uni ni pesan ya ye ni ye hello ana ni pani tu mi ti ni dem de da namla ni asama na da ni wa aduma ni sume ti bia de dem ni da ma se ni afutu abde mai da ma se tra ya ni jinamo wa be finfin hello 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 oh what to make ah the guy don't come to you udi baby out free that chance semunti o and then all friends with oh that chance semunti the boy is reminded to be one there for the guy for that's only for the moment I'm going to say. No. Okay. Yam for friend no emfa ensi ha. Enu ti ye ka kire wo fuo bi se. Pe wo basi bre. Na de bia semunti no. Koda na anye mobo wan hwe ya menihu yanka ebetumi aba ukasem me yotetetu bafo ayadan ya mebɔ menta ba mu menam soro mesai enam efom ene obi ka kyera santima wo bi kyera santiman ewo dwumadie we so yakɔ computer so dwadie emra sisia so we a stranger in Jerusalem and a wouldn't say Ghana ha the oye sciatica originator, sciatica paysetter, sciatica commandant, sciatica researcher, and your friend 21st clinic, and any yampa, we a stranger in Jerusalem. I'm not surprised. If you say, oh, be any what me say, a bus sciatica, the wabi woman was sayaria, now what minim emu alpha and omega. I'll be 21st clinic, Ephraim. 21st clinic, any majuma. It is a wabim popesa sciatica yare no tiasie sciatica yare no hunu mu a wo call 21st clinic sciatica yare no mami nso mu fi se bia watidi no edi na ye de na nso yare na nya de sciatica edi no sciatica yare no ne di no ede ba yare na eye wo a enye de tiasie sa sciatica wutia na anu mami bi se sciatica no akosi Aboagye ka ho asem no me pese me de to me ba Beba se me di me bato if se din na de no se maame sciatica na din na de o ba yare no enye de yare no eye yare boni yare eye wona se eye afa yi no to so maame 21st na so ati se fa 21st na to so maame fa sciatica originator no fa to so maame na me nim ni ameka sa yare na fu sisi e chifa wo to ase na afa usem na afa wanantu na abesi wonase na ekawo na echu na eye wodie ama eye mobo ama sese wuda wuntimi na wachi ama abrantie wadane akokora ababawa wadane abrewa sese eka wonkokora na nka wukuta poma bra 21st clinic ne yensa wo yare ayare sapapa eye 21st clinic adwuma no wo munnimu yebetimi ayewo massage bi woni padua bebɔ ne nsɛm wo ma massage bi a 21st clinic be ye wo no ye wo bebɔ wo nsɛm aka sɛ motimi aye massage ama nerves no tissues no a ɛfa me sisi achi fa me to ase fa me sire mu no ebesi ase no emu atene emu nomme
ne timu aye ne de ana mo nso so a mo watema no ye wo Roman Catholic asafo no anase Roman asafo na chi ho kansoafo obom market obom kwan so new market ni yetiem ana mo Kumase ehwa overseas Sompa FM ye headquarters no a eye Sompa Kumase 93.1 no edan na wo mu no sa dan no a ana 21st clinic nso wo mo sunyane ye ne regional hospital first gate edi hwani mu ana techiman GN Bank dandada no ye kuram ana nkranza ye ban children's park mu so mo watakwa ye ne Roman stores ni di hwani mu takuradifue efie kuma number 9 taxi station enu so ye ginam brekum goso oboase etiabaya simple brekum goso oboase etiabaya simple amount enu so be 0540 311311 0540-311-311 TBM number no say rhyme coordinate synchronize align kama 0540-311-311 yangwai 0540-311-311 simple 0540-311-311 21st clinic fa woyare ne bra fa wo stroke ne bra fa diabetes no ebra wo fa ba bia adwodwo no wo de fa bra malaria na ache wo ne diabetes no ene hypertension no wo de fa bra na yensa wo yare na eba sciatica dia ye ne wo enuomu kwabrane enuomu otumfo ayetimi edesa 21st clinic ye bomo baso mo ne atuma ye salute mo enano pay doctors ne nurses ya mo tiatese na mo sori no pa ba adwuma na mo massage nkrofo eye niam wo 21st clinic no ye salute ya boma baso ewa ejumapa 21st clinic eye sciatica originator sciatica pacesetter sciatica commandant sciatica researcher ya bamoba ya wo system ni mo ache okay ye obi ka kira santeman na ye ko sahwibuzan ade ba asem na asi sahwibuzan ho dodo no a enempempi omuyom se na ekosi sei asem we ekoba ne sei mu wie no sei your feedback bebrebe a ewosek ye de mayahwefo ene yatiefo nanso so ensem a egu yasufie ha no enye nsem ketwa kora na sahibozan de be ne kosi ho se wo bia kwakwakoje abusunya asase ye mamenche na ya che koko na wie ede be na asi akire kokosa chiflecha ono ene di sansem na chi wonchirim emfa enchire yahwefo ene yatiefo de yi ene ekowie ye enso so me wakọ aba ofoso mejoso bibia boko de bibia boko tawu yanko yani ye body tawu dia mame fanchi aso konfama eye Osei electrician a wasa fitem sanso biem ena nana bedide woni masa amo a wo so exhaust baby omo bia no mo eye ahotwo sindisi honoma omo fa dwuma omo na ye woka no se be ko baby na menya problem a omo hwema me senti Lucy boom din de no an wo so ye dwuma na aye adwuma bɛn aso ntimi nye adwuma wo commercial bank or UPO Fidelity oboso faso na edibie no ewi aso obi ye opapa no adanase tiezo so no na ye ma me ka na ezo so no say mitu kwan na mkonya problem o se so na electrician o say na eta wo ye me ka ayo wo ye so wo jimi sika ayo nti we dia nchia ase ni wotewo so obozo enko ya ni okay obozo ye number no mesrew number ye de ba betudwa no ye hia obi a wa ye serious wo problem a wo de ba ye bedi wachi se de bonzan de ye de bai mesrew se wonye serious wa emfre eme haya adwene me pa chopi number no ye 0244 80 14 26 sorry 26 0244 80 14 26 sounds to be on with me after 0509 43 84 0509 43 84 bomodin na fresh number no so wo chichi ni benche baby a wo bia no
wo problem a mesro ne kyerɛ ya tutumrika tententem anopa bia no nsia ne fa na yewo ha yewo ehwa overseas wono ma de also hwe ba bia 21st clinic wono ho na Sompa TV Sompa FM wo de oba also pa Asem Mpe Nipa kokosachi anase eye enkwanta bisa wo ba wo haw bia wo de ba bia no ye behwe ne yetimi aboa wo ba so a wo achichi so a ubenya baabi ada tutumrika de fa wo haw no ebra na de ba ye betimi asolve e de amount ovoso na no ukuade etwa mu ye meko krobi efro Sehwibonzan na yenua baabi eba ha na wo kire mu nyina ne se ne kunu efri ebono ahafo brekum side ho na oba Sehwibonzan ho beje yemienche na yemienche na obebeje ye no ono oba no ne papa na bema ne ba ya oba no ho ede yemienche no anaso omka ho asem ma wode asase ne ma no na odo koko no omuwie no omuche ema yenua ba ne kunu onyane de be ma no so na ase esu enyane de na no na koko no aba obi eteso ye nyina nim se sia koko bo no ekosoro ade akokokyen ya be ma no anase oba no ne papa abusuafo se omo ntia ase omo koye azuka meso fa photo no etoso ma me ena edaso no na eno ena ye abrantia anase yenua ba ya ono oba ya ode ni kunu asem eba ha nom no bema no abusuafo se daabi se yemie nche na oma che no so oma cho so mu nche yo omo empene ema yemie nche no abrantie no free ebono eba ye no omfa ne de omo koya na yenua ba no ne papa na abusuafo no nipa mienu akwakotwa koko nagu edi grader ene da TV ni so na ye hwe no omadwu ekoko ni nyina to agu koko hon kwa no ekura bi esi koko mo nom na eno ena yenua ban ni papa abusuafo no ede won e ma ni kunu se se wonim ni wasi koko no so bie mu a ombeku no na se ni osi asase no so ana se koko omatwa agu omatwa nyina agu ofosu omatwa nyina agu na no ne yenua ba no de asem ne bebedan yen zanse yenche yaso entie ba akofo asem ofosu ye boye homoden efre yenua ba no ni papa na busuani wono ni din no kwadwo ahamu ase omfe kwadwo ahamu ni din ye kwadwo ahamu na kwadwo ahamu no ye frɛ no a ɔse an wono de koko no watwagu na se ye kura no se ye jagio se Asem Mpe Nipa wa wo host wo ye producer ene o maame ayase na udi agura ofosu me ka jo play me voice no wa ofosu odidi atam pasa edi atam owie wo san frɛ ye twete ye kura se obekunyan na no na on se Asem Mpe Nipa de ye nchia so ntie ba akofo asem na yen ye tu ye ho se ye nsuro ebo na ye suro nsuo ofosu ye nua ba ne ba ye no ye ka asem no na me hye ebo ema ye di nachi efri akọ Sehwibonzan ni ekoye no ena ofosu ye kokọ report ye ewo police station ni ekoye no inspector wo ho no manase commander wo no ye frɛ no Mr Jantoa Mr Jantoa ji ye feso ema okakere se asem we dey criminal case inside dia obema eye aposifo aka me ho ama yakwakoche eye abrante no na ena ofosu ajuka fa baabia yakwache papa no ede ba ye no fato so mame ene enya senkuma me koye ene o man petrol team kama pa obozo omu Sompa TV Asem Mpe Nipa omu so mu be ni agro ne no ena eye be me ya oda TV sui zuka fato so mame na eye na aposo no ho kakra mame aprosifo no koye ne nya senkuma ekoye kekri mente me wase ena ja ye che no ye che ndi ba station ye bebusa na ose koko no enye no twagu ye buja se hwan na atoma na wose yan abrante bi efeni Mr Red na yenko yemra me ko 2 days wo na no ena picture da so abrante ya koko no ko twagu ye na ye kokoche no ofosuo ene enya senkuma ade che ya asem oka nyina ne se enye ono nko na kokoye sa ade no na onu onua baako ena ye sa ade no posi no ye se da bi sɛde asɛm no siti no ɔmbɛyɛ investigation ahwehwɛm ahu sɛde asɛm no sitiɛ ofosuo nyankopɔn adaworo ma me wɔ hɔ na wɔto ne nsa frɛfrɛ ɛberɛ a papa no ɛbaa yɛ ɔbɛgye asase no ɔhena ɔtua sika de maa no wayɛ saa investigation nyinaa wie de tintintim nyinam sɛ nyankopɔn yɛ adom a afei deɛ wɔma hunu sɛ enipa a ɔtwa koko no gu yɛ no yɛsɛ yɛfrɛ aberanteɛ bi Red ɔno na ɔmde case no hyɛ no nkɔbu sa Red a Red say
omo enton asase ne ma no nkwa na asase no mo de ma no omo de ma no se onua banche ewo so na afei okoye na afei okwakodua banche na an wo hai asase na okoye a yedi ayini na nti se yeso yaba na se yebeto o ma na yebepo Aposifo no kwache no ha papa ne de gina wo ha duka nyakopon hira opa eti ebra ye koye no nyakopon da woro ma ne tinti tetem ni anse ofosuo ni monyamo a anase nkumiri aba ni na anse aposifo no ye hwemu no papa na obeji efuo no ana obeji asase no se wode egoko na ye che edende ma no edumre se esi ho no asase no aba eto eti papa ne betimi akwa asase na kodwitwa asase na ton na emom nipa na otwa woko no gu ye ne de nyame adoma efiri ekyina ekopim no ne fiada no omode ombekọ court na afi court no edemra no achechire wo nti ofoso na mo soma ame ema me ko sahwi bonzan ene mpatamu a na sei ena esitie abrantie na wonu kotwa woko no gu ye no ono na me ko ya ye mame eye patrol team a ema ekokochi opanyini na woda so no nti ofoso se de eka no wo asem wo haw wo amane a bomode ne fabra na ha ne ye ndikura na ye bedi wachi na ha weda so no yetimi ahwe ne yetimi aye ho bibi ade ama ofoso bedase okay we ye kokosechi se de wosi ko achiri ko ye hwehwemu no okwa ne ba no na ya na edene so odinku ne biba utumi sa posifo na yira kwa ne panchi o posifo so bechu sa no ya ne hu ato so nyamia ya de ye beda CP sahwi bozan sasesia no bozan ho na police station isie aposifo a omoboaye ma sabre no papa yi ye de ne ekwa akopie mu asem dibia no ye beda wo mu ase papa commandana wodi akira wo hwa Asem Mpe Nipa wo ma police fo no nyame hira sei bia na ke ye no a kebeboa o the nation's anchor Radisha Sabunza Aposifo the police penina wo nyame hira patrol team commander so nyame hira no nya ne kase ni say ya o man be fa na ntuma pefra ya men kan ko ti kra me kai se frɛ papa yi wa ha na se de no si mu ade kasa basa no na mi ni se bia police be ko ama wa mu ase ne o mu ayi na we di adanse ka chiro bia wuti ese o di asem ba ha ye hepe no pu masibre mun nya so su be nya abotre no nya adaje na na mo si yetu nso ne o so ye ne yatimatu sa na mo no obeye I hope say papa ne na yere emiripam no mo abe da ba ha nkasa na omo abe kasa me ehunu wo mo because never be akudu kwa na se de na maame no ho pon nam nim se anka ne ono na be ba betena dwum abe kan ye ko ya kosie nyina na ya na omo nya de na nso ni se emiripam be de o me ba no ma be ne sa na afi mo mo fi nso ho se ye boy adwuma so ye boy adwuma so ba di abrante ni tri na ye se ye dwu so ye ba dwu ko sika ma ebiem yesef asena babo ubese oton atwaton wa wodia ya gede amano dia nhira mo no ha ndu bi sisiwa fabra ye nyina ne nkoma ya noke omna samwa am chan na free onso kesi ba ko ho nyame ya me do don okay ranta no bi ko fa na ire no na no makodi hu dwuma pa o pictures ni ada na de bibia wada ye gi bibia ansana yaba cha police ni asante no shukina friend say wayeko police ni asante maybe I will be ya won say bakwase de bia meka say bakwase de ka na woro na ni so nka say asemoy otaka e frɛ ha obi say ha how de meko ye de no beti mayeme how de meko ye no omochi nipa na otini kurom na wadidi agu na frusu na wosre kwase abonye ya manfo ayome nche ya omo ye wi a Ghana has no money enemy you. So be at to taxi was a tekafa. Aka cram what tekafa no. Now why at time. Aka cram will be a doko of woman na ba. Ya woman I had the SSC channel than the man. Uber Omon Chromo Nipa. Your men chat here camupano. Ya nyasam keto. Into where they take a bona hawa. Says animal. It wasn't necessary who will be out biano. Sa no ma wo hihye nipa bebre ho muntimi fama obi say me de ha na mintim mekasa o na me ba tra mo wa de enkoka ba bi e be show mu awe tra no wa de enkoka ba bi enti aposifo no mo no o ma de dwuma de bia na ye ka ye police asem a enye o mu nyina wo atefo nte sha asem o ye aposifo bi de dwuma officers bi de dwuma pa ye na video so wuntimi me de dwuma na e metra nsopa
wodi dwuma so a yɛbɛbɔ waba so saa na ye pese presentations bebre so ye ampa police ni Asem Mpe Nipa wodi asempa mo na ba so emom ya na ebi ma gye nsɛm na ma ɔmo sɛ na mo sɔre na police for police da bi nye sa na yɛka na police for ade ɔma yɛ we be na abɛtena abɔ mo dindin bɔne nti yɛhwɛ ɔma nim sɛ de ɔma yɛ no yɛ di akyire sɛ nkwa ngosi emom bebi a police for so de kɔ ne duro nso a yɛsrɛ ɔmo atɛntene nso nya adwuma enya adwuma na nkɔ ɛkɔsi kɔ na ɔsan gyina kontia nti yɛda ɔma se yɛnkɔ anim abakwase ya de ka na ro nani so yɛfa konya we na yɛfa nkyea asantema papa posifo nyina na nsɛ ɔmo bɔ adwuma papa na posi ni bi agime 20 cd ɛwɔ asɛm mɛgyema de mini kwa mefa so mɛgyema de kwa fa so gye me na me panidin no wo ye lucky odi jacket akata so na won ko yi na so tire se menya akire die ebi ye adwuma posifo no ebi so ɛtoto ɛpaapa so nwanwa agime 20 mɛgyema de kwa ku mɛgyema de o a wo kana so aka obɔ ne wo ye dai ma hye da anye bibia agime 20 na me pentem na ese metua prosi nya kum wa asante mapo wo ye adwuma pa woni agingo de wo be ye adwuma ne bebo na ba so asem we meta kan na fidie wi so se Ghana no se si ano edie be na asi na die be nso na aba enkane ye kaso obi akwa akotwa kokoo dua ba akokora no na ya asem kese ibi kokoo kura no se na duane no udi a gisto di gu ba bi ye ne ye bokoko na ye de afra ne hata ne nyina ene chana fo omo ani akeka kom se de mimina di omo ani abese ye kokoo nyina ebe wiase asoso a ye kromufo ekura so etwa mane ye ho kokoo a atumi aba ne atumi ache no omo adwiri kokoo ne nyina agu kadidi da na ye o kanya didi praku o na je so omo kotwa kokoo ne gu ye ya abura na se ye de be ya ye be kire ye be sere sahwibonza posifo no mo de asam no kokoto no ada asam no be kokoto no mo kam ye ni akire efiri se mrantom kotwa kokoo no gu na se atwe wo mo aso ye wo kokoo rose e wo Ghana ha ye wo kokoo hospital e wo Ghana ha ye musa ya se ya tudin rubber road ana se rubber hospital enye kokoo defo ya tete kwase kofa ba ye ne de bo man yubra ade e be na esi se kire jamase ama atwene ana ka kokoo ne de bo man yubra ya won se we ma ai boja operosifo no won se case wo ma hijack case no e wo ho dabi eno na ya ne ye kase ya operosifo ni bi na kamo so sembi wo mo hijack no omo ankasa ho enti ga me se minim de minim mo adwuma no sanka ba ne se ya na ka wa maso na de kokko na sem de bia na omo ankasa kodi na wo ye free ya posifo no na ma hokoro mo sama kotofo no ba se nsem bebre ho mo hijack no we ye nwa ba yi show won se ba boja for posifo mo se asem de mu owrem ba se me enko o ma twe de ne kwa asem de bia ya beda wo mo ase ya beda wo mo ase papa asetwetreche ba ko eda akire nkwasoafo ni bi so wo mo nhwe wo ma no ebi apim ha ya asem o ya asem fufuru 21st keneka ye siatica expert odofo 21st keneka ye kan no wo mo ba Ghana no wo mo aboa papa sanse ya die bia da wo de koda 21st keneka obetu ase no de ama ho na sa ya de siatica no sa siatica no so osisi afa asere mu na kokoma kosu na sintim ya de ye papa bibiduro show na 21st keneka di tu sa siatica ya de na se odofo medical ka kire o se se wato ba ha stroke a chew said you contobre de aka jakura no a odofo 21st connect frisuo ise ka yigina ni mu amoko be ni esi wo mu ye to mo ko mo ka kire afoforo odofo 15 branches yo na 21st connect wo e wo Ghana mema odi tu yade ase kuma se ehwa overseas ya dabraka ha
One Sompa TV Sompa FM no na wabrusa akromu odofo yefia ya de enkoda 21st kene kwate otu asem na won fama obo ase cancel quarters call junction o konkran ya obohu won ewo ho so nwane kwanza tachiman 21st kene kosinye minie 0540311311 0540311311 3 heba center du papa bi odi abadwa so na Ghana fo akire guso na etu koko ase na omo ema wo mo no orofo sa 3 koko capsules no ya du papa na se koko no ediunya koko hawo ya na koko no seresi ha memma no bi no eduru ba bia ogya na moja firi mu ba tuma memma yo no etimi kofom mo be ma no so de se kofom ni ntumi mo adwuma na ukoya na so ba orofo ye tu koko na se pa dia 3 koko capsules koko master ene de tu koko na se ye ko kolina ke ba dani heba misty heba ene happy dank ye benya bi ato 0546 107 0546 107 orofo akwantu semina ye express group ye fa yakwantu sem enkoda express group broni krom na ye ko ye twabosompo wala tuasa ye kosuande ye express group na me kamfo nam dia ma ye UK anase hin na peso ko Germany na Canada anase USA Australia na ye express group na me kamfo na me dia ma akwantusem yemfa akoda express group obeboa opa yemfra wo mo ahoma we so ni akwantusem minada yemfa endai wo mo 0552 8227787 0552 8227787 express group na me kamfo na media mam woman of faith you one message Jenny Fifa brefa yabo a ohini ni adazua na aka manchiri mu orofo na sedu mu asia ka manchiri mu no eboa ema bia wo mo wade 25 years 30 years ye na 5 years 10 years ye no munya yefunu emfa ngoba nyankopon enam na adom so a sede ma no si enyenyem no ano odene papa se me kasa sesi no ma wa bompa ya manyankopon ati won sufre no be ya 71 na sabri afa yefunu worofo dwumadi aye ko tachiman community center na yakwa di no da kopewu na da kope ne yekoso gu awurade so se awurade de aka mu bia no bra beyo efa emayen na 73% say come and see bra ne bra behwe de akrupo twedi ampo na nimonyam a wode edum manu bia sabri no ye ko Tachima community center ni akusuo gu awurade so worofo enyuhu emfa emfri dwumade we se wani abre na se opeba ahye wachi nko ade a ye Tachima community center ho na dakudwumade no ye ko akọ ka bom women of faith and Mrs Genevieve abrefa yebo a ohene ni adazoa na dwumade we odi animu kama pa akasamafo a dwumade yase General Moses was a prophet pa Mrs Vida Fosutabiri enkane ona na ye katikisi edema Trinity Presby ewo Tachima orofo yenko na nyankopon animonyam enko dadi anyomtofo a wo bepiem ewo dwumade ase no beto enwom ede agikrupo twedi amponya metata no aso free na henwomu no Adumba Faustina Minister Audrey Japan and Minister IBJ womo ene de enwom to ebeje krupo twedi apotata 23rd August you memene de di animu ya ena dwumadie no ekoso anopa no kron empam na dwumadie efiti asem or say human of faith or say the Lord is our victorious banner. Human of faith was indeed the Lord is our victorious banner. Tabita clinic say can't say free screening no ekoso diabetes and prostate and infections na or for young fan that Tabita clinic where do see free screening what do be judge fidie so na so hu yade no a hawo no a bu aduro a wode be ma abuo merem eno de beje wo ya tasuma so Pentecost asore ni dwano na edi enhwanimu anopa no nwotwe anwumere no nan enso wapon orofo yenkwai na yenkotu yade ase efrise ama me ne wansa yade o nipa benya aso na yade kro ya 0202 347647 0202 347647 Tabita clinic free screening ena meka na mede achrewo no Kodi Setkel Limited aduro afidie nwanwaso wode abadwaso na yesichire yade sugar level yade check no Kodi free and Kodi free plus self afidie we no yeketekete za na adwuma ebo no
enya asem keto crowd of pebitu atifi e wo fie wate na no pebeya ansa na wosimfiri wo mpa so no na wo sugar no wa check amanyoma e konkai ene nipa ne ahodin o eno ti ayenyine gina fidie so kakra ne check nyoma wate eye Edia pharmacy wozon chemist Jab pharmacy NNA pharmacy Lancer chemist ho ena ye benya code free and code free plus afidie bi enso ato yemfre yehia bia eye 0540647867 0540647867 Codicel Ken Limited afidie nwanwaso a wode aba na yedi eho adanse enom kekede yakwa akoyanim de wo ba no anya atrase ma memo akwa aba yeja oba tampa bibia bokọ de bokọ udin de sen e frame mami sewa mpa fofiri hin ne baye Kronoma Francho Brakatu how ne say ne wo dia beda Oforisuo Aboagye ne na pamfo say yenko moa enyumre die bokọ na abrante bi na me abamu die na nye bokọ sa bokọ sa nye bokọ sa abrante bi na me na wo edi na me ye twempna no me manko ni fieda nti me banyem ye ni munya be wanko ni fieda na de da nyem ye manko na busuan fie na busuan fie ho na no te ho na oye adwuma okay by ono ne te baby nti me manko ho nti me banyem ye nya 2 months ena me dakro me se me kosra na wona adwuma nti me koya onso na adwuma opamade me si table na se ya tina table nti me te so na maame bi bewura ho to ra no se maame se wa me maame ni o na me sorry na me ma good evening I just what wakoto ase na me chia no se he uni me na me se ma mpa cho de bi me nimu wasi uni me si de bi wasi uni me eduru ho a ye behwe na me si nti de nyanso one ne ba na pie na ne ba ne se bewura mo de abufuo ene bewura ne shop ho ene obeka chem se hwe ne manfi wo maame na opesa oba bi one ne betina bia ompene so no ni me na madikan aware me so na madikan ni obi atina awo mienu nti ntokwasem ni ade na mdijaye na oni me na me ni obi tina ese me wo suban a nka nipa no ene mentemati maame no na ekasa maame ne na ekasa asem nti ne ba ne kai ana me se ye ne o maame woni me na me ni mu no eno se ne maame pamade na odi rewra fiem nti oya no se me de hwe na me afi no ni entina ye baby so eba sa na de chi mi ko ye fie ekobisa se ni pesmesi na meneneti na omuni mu no ena m na na eka se oba ye fie ebe pamade ho eye maame no ai oba ye fie be pamade ho na che se oba ade ye maame ne ka se onimi a eye no kre me na ma nhye ne nso wa be fie wa be to me da na me se me de minim ne da nti me na so kra ye oye no se maame no so onya nti no so si won pna ira chon ho to ka na me se me nene nyem ba encha afi na menya abosumi mi no se a ene wa sema kwanya mbefa so a mo be ka ma asem no mo nka na che se suro yiwu afom yiwu fiefo no so wa wasem a nti menene tete ho a nyinse no je okacha mi se menwu na me ton aduane so wo kro no me ho no odidi daddy abrantie we say we are ungrateful me hu we si woni bio de me de ye adwuma me oba besia ubisa ska on ho na mam we ye free me ba o si abrantie friend say odi ma kronom de obi enim no mo frɛ no odiska odi na ho ofe na enya me nkwa ne first person on ma wo woni obi so awo a yesi maame ne the same thing
ekwan abrante ne de mafaso no saa na ode maame na ma ne de girl na faso udwetire na hye ahye wadi ne nyina ahye kra before ansa na menya 4 months menyem no afi me benya 4 months ayaya de chese me kwa no wase hye na mamba ho me fa me nyinsa ne mpa ba bi fa na me kotina me fie because they na oye na eye mahomete tim kotina me fie me so manko ho biem kosi se me de woe sometimes no saye adonko adwuma ti osebo so me so a 2 million obenya be efia na me tim bronco kwa afrancho bronco red park ho omo amene omo ti fie me super pa daddy wonyim no mu no menyim nim abaya ohu me ye madwuma ho me kuta me dwetire washi skana wi afedie osiwam onibi chisabo na efiri bosome mienu a wohu so onyem no ekosi bosome nkunum ho no na hwe no ye sesa time na scanning sign ntino osea ordinance am ne namoachi owo amehwew nti ebedrum ebi na mini ahoden me so me yare kakra ti scanning nyina abehye afia bibia amba otome baagi ma bibia amba scanner sign no fitin ase ye wo saa no ho nti o start ya na me kwatra me fie wansi hoda na de woye na me de woye ufiri ye wo ko maternity hwan ne beyi wo wiye dana wo ka me no me nanti frafancho kodi kronom that time so na me call hospital wisdom kwapra me kodi kronom kwapra lai ena ja me de obi de me call ti me wo ye na nurse ni ne si ukunu we na me de ne number ma ofre na no si cho easy oye ofre na no si bra congratulations o se dey congratulations o se oyira wo o se onya ade ai no se bema o so ye de nyame ase no de insuranka nyame kan na koma ade chen ye na no obai na ye bibia ya mfa nsu ensi mi so ya anya me hwe nti no ende obai 7 million kana na ya bo no yi 5 million to bo mi me ba be ma wi afi do ha akwene nim to se chene nim tan bi odeda ho koda afi no ba wi ase da chi asem ti o daddy owi auto 5 million boy me oti miniska bi ebem se mbe ku se mbe de o eno ti pa ma me se de be na ba chire daddy fiti ye me wo akra na ye ko fie no onde ose bosumi bia 2 million no benya mpa so bosumi bia 2 million no de asende me e free was e be didi o se e be ye de yo onfa ho e so pese ye de ma o e na akra ne ko 3 years on hwe ne dawo fiti me fanse akwani nya 4 months obeyare me de ni pia abonti ni mu bui nti ahomachi bi na me friend se me de akwani pie no me ntimi so obi aso ni mu so boni o so anajo ne sa erera free me so ko ntimi me ha me na no ya enya asem ketwa no katen wan frame me biem bosu mi mienu nti o frame me na me se krache oba ni me ho oba bia ni me ho en frame na me katen no me katen no nsa me ne kasa no a record ka se oba bia ni ho no de ko che na busuafo ti me frɛ o papa ɛno papa se record ya ne ba ne dia ba kyerɛ no se okaso odi akira ne yare be ye kese nti ba bia me hia ne ba no ye nko ka ho asem ye he na o hia no kronom wa station ho kronom station wa na wo fa kai minim ne rada nti ohun me na nkomo ne ade hu adwuma me ye no ena na so pe no eni nti esa mentimi anko fie ho bi baabi a mete so na me time aso me dem fridge na me ton ye na me de kopɛ da oh na me de tu free wo bet na akwa nwoma abo
be sin that time na akwa no 4 months be sin na me no ka say oni me be said akwa ni city empo na so ye de adwuma na me ton aduane kuradwo tri kama ono akra be ka no kre se wo wa hasisi a ana kronom so sa amanfo be fra oba se wa special food joint oba ni pe egu me so o samboard no me ton mi container nyina enti daddy enye easy say no akra no onya 4 months nyanyame adom me nya school adwuma me trade na minti me so fa ni nko obi adwuma ti o ko school nti no ni fees so boarding busu me bia 5.5 nya easy mame busu me say no ima no epeso o kire say asem na wo kan ni ti akwara no nye ne ba na I also on hwe no nya ne ba no e de na kire say nye ne ba ana me say me kra no me bia ma no akasa asem na ono nso sese because that time I'm in tea am here you me fa dropping kwa na me kofia obeba be sign dropping nti me man ko be bia ada se akra na nya ne ba ombe DNA prove say enya ne ba me fa ma de na ma hwe no by so onye DNA dia enya ba bia amra ne de bia no mo ne nkama me because omu ade magusafo nyina akọ wadidi me ma me kra atem ma penifo bi friend okeka nkwasa Asem kire o even enne kra no wakeka nsemfo a kire mo penifo okay na kire se sabre no yima wo so okronom enti sa akoda no nye ne ba evidi mi de befa se nye ne ba de a ni wahohoro ne nsa wonko ne ba bi se de maame se we ka no da o mu ade se ye ne ba no de a edua si wura mo bebu no ebia o na so mu ade mi onye ebi mfa nkire me koko se chitina se ye chia so ti asem odwuma die wi so meta kasa producers ye ho adwuma ye nkonkotie abrante no kwan a producers ne di nkomo se o kan ye no ye nyina ye ntie bi ya asem o ya asem kesi odwuma die wi so pani pa memo akwa aba Oforisuo me joso na ofre yima ene me frɛ yima na yima me frɛ no nti odifo Bible no kwafo na mkwan so woba yima ka asem bi na asem no kan ye no Oforisuo me ame no te yi yentimi hwem gye so odifo ba di o mu se me frɛ yima agye me so okache me so tekam na me ma ne simanum obɛfrɛ me twɛn ya ama ne di don hwere baako enaja wan frɛ me na me am san frɛ no me frɛ na asem o kan nyina se die be nti na me nam me da me ho di kyerɛ no asem a o kan nyina ne se ababa awayi ne bana one na wono no ababa wa no ede no akoma bema bi ena mbusa nsa bema ben ena ode na koma no na bema na ode na koma no no waye nhwemo hu se bia ode asomasi ana obenten o se wono ankasa okọ baabi na baabi okoye no okoye nhwemu no nhwemu mu ekache ni na nsa ababa awayi ene ne wo ho no na osan deti bema foforo imane ekasa enam so ma me se busa na se na akora no sisi no eye ne ba ana enye ne ba o se no hwe no na ebra okọ baabi ne ba ye no ono ahwe no hu se enye ne ba enam busa na se na ebre ben ena enye ne ba o se ndi ontimi nkyere me san ko so busa na se yimei ekora no ebra na wo so hwe no no eye bre ne bre ben na ma akora sika kora no eye abosom sen na ma ne sika wo se no so ontimi nkyere busa ne biom se yima wo ye sure se me pese o ka susu dua se akora no enye wo ba ana se eye wo ba o se akora na enye ne ba me busa se yima se ma o ka me pese wo ankasa wo nante ba ha na ababa wa no tia na so tia na wa kan kire se baabi a na bra na ono ti ho no a wo kire se ofa wachi no na nkwa ba be kire mu ana se ye wo Bible no kwafo wo ha se wo ba na Bible no kwafo hwehwem na ebra na ono ti ho no se ebi a wo fa wachi a mi ame no ka se de mintimi nkire je se Bible no kwafo no na etimi ebe kire eti omomode na nkwa omra sompa ana se eye ye fiduem hanom abrante ne ka che mi plain se e fiduem ha de o ma ha ne o ma ha kina na wayana adwen se enya de se ono so o ma ha mumpa de a se ye frɛ no telephone so a so obekasa so onkasa de onkasa ne o kina so eka ho
yima me bono yima se mo kan nyina na se efi ha de oma na ne ba no afei na owewe sika na sika bi on saka sika no a ogba ko edie ni no na die no eye ne ba obekire se nye ne ba so a obekire bi busan se bereben a wo se eno so de ontimi nkire okina so eka ho nti ovoso ebra ye nua ba di asem ne ba ye no ye to ye nsa frɛ no yima se akora no enye ne ba na ebra on ne te ho no ofa na chi eti odifo eba ye be hwemu so ofa na chi okay. a ende jiso odifo eka maame oba no ho na tu ni din ono na tu ni din ode na tu ne papa o papa di Mr. Casey eti ma no de akoda nto ne papa ode na tu ne papa na brebe no ka kyo sa akoda no nye ne ba ebra akra ne yare na me frɛ no me ka kye ni say o makra me de ni pie minim so bi aso ni mu so bone na wan fie no edi be 2 months na wo frɛ no na me ka kye ni say ne ba bia ni me ho nti ono na evidence a wo se wo no eno no se me ka se ne ba bia ni me ho no o se me si akra na nya ne ba nti wo hwɛ ne biem odi abufuo na kan sa oba pase wa no ko anka say yi o daddy wa di mani ache be ma di ko kasa akoda nya oba obefa adwenbone obefa adwen foforo e ba sa wo ma mpanifo pa na chewa na me ma me mo ko fie ho ene ne kasai even ko wadi di me ma me atem so aye dey o se on fa ne ngwase se mo free ni so se dey on na ke kan se mo chem on na so me so ama me ye na yampa se time a woni yimate ono na sa wo be ma foforo onu kran ko onche kompen o te tale o san onche ne humpo me ma fa drop in cry mi kofi oba be gina ka ama mesi fo na na fa fom ne ko ye nko me ho ye me di na chi akọ no because na me meti afrancho eno ono ne te kro no okay yakopa bibiduro enom akurase aduro na eno eye sofo rako heba center na heba clinic ono ena wode sa akurase aduro no enso aba orofo se kokro no ehawo usisi eye oya pressure yi se wo home to ni eye low eye high bema sabia kusabia nyado no obahia mu a unhunu so sesia taskala ta ne ba no no de emwa ema no mpesa kra na nkwamwa no akotia yade no immune system no wodofo yema immune system no so enye dene kurase aduru na ebetumi aboa sofo reko heba clinic no ene de abadwa so wodofo se ye pedro pa de tuyade amabobo yase de a na Freddy Mensa ba keu Time FM so oboa se kwa benya biato Free FM e wotachiman Boga One of God Pharmacy ana se Promise Heba adum okwa ubenya biato pa yefre sofo reko heba clinic for na ye no mo enikita ho ewo akurase aduru no 0248 672271 0248672271 na me mausika sho botom na nwumere san se yankote aduro mre no ane haban yisikasem no na Charles Kodwofo so nwumtuni a onya ne ba bi ko se ukotu se sika no se da border so pebifa oyo hene Sompa sika kese na me kanfo nam dia ma tietietia star 426 star 18 hash tieni star 426 star 18 hash send the call all network select Sompa FM no order or the prompt message beba hyehyeni nyina kosi ase unnim fom kura menkwankwa no film man because ka de mfa ni agro unnim fie du nwotwemfo asem koso na esanse eye kwan bia betumi nya kakra dia tu botom nti no National Lottery Authority omo ensa shase kama pa o se mega cash lucky boss was even big unique se pa na nanoma kuafo ebo fertilizer bia baso fertilizer baya OCP fertilizer no OCP Ghana Limited omo ene de abadwa so dofo yenkonkope bi na yemfa enkogu yemfudie ne so ebeso do so no atumi ate na biribra ni nyina yisikasem nko a OCP fertilizer ena mekanfo de amawo 0345909437 0345909437 OCP fertilizer ena mekanfo nam de amawo ye video super papa
a photo papa dia Novigi Studios and I make come for na media man so we Ghanaian film na ye kotwa wa ye apronto abeditro o pese unyan kaidum bi na eduru ba bia wo dia hye o deck ni mahwe no Novigi Studios na betumi aboa sa akwa ne so Novigi Studios ankasa ewo enkran malama base first Kokroko Street in a ho and I be who Novigi Studios 0574 715 778 0574 715 778 Novigi Studios and I make come for na media man Lawson Beverages say or the Durema Bitters abegwa so na what the Dure ginger liquor no so abegwa so he twetwa bi bobi ubetumi atibia di kama pa na se wo pa bo na se wo support na pese wo ton bi a orofo yemfre wa homa we so ho si brabeji bi ton na so temfa so ni bi 0242133577 0242133577 o si Durema Bitters ni ginger liquor zitwa bi na gina wona so pa bia Ghana fo agye atum eye club bia 8888 bia Ghana fo agye atum eye club bia na aponto nya badni to ne ayiyo ni nyina no odofo yen yusu club bia ni wate woni fie du nwotwemfo asem enkoso oba pemfo nkonko no bi bia enwa ene club bible no kwafo ewo ha asem o nyame nipa memo akwaba meji oso opanyini nyame nhira wo say de ya na ye instant justice ya na pese ye te ho ase enuti na ye de ho abefam wa yesa akwa no so maame se wa nikunu osi akoda no nye ne ba na one ne te wo no owo mpena eho ene pese ye hwe ai maame se wa se nikunu ne se eba na omo awo no enye ne ba no na chiri kura no se no one no ete ho no na maame se wa san ewo be ma foforo bi enti ye hwe be ma foforo no ewi aya hwe akoda no ho asem na mpasa so wo mpana na de baby ade hwe be ho ntina me bisa wo na me ne bia wo no ba ma no betumi abɔ ne din ima akwa na wo so de sen maame se akwa pa no kwafo maame se wa na ti wo no na yima se maame se wa fa na chi ane mbema foforo de dawo na chi na maame se wa nso se yima boa ye pese hu se ampa se maame se wa na ofa yima chi amra me se ni fa ofa yima chi enko banku ten no nimpra dabi imana na yusu no no company ya hwe akola ne ho asem okay ye yima ba ananye ne ba akola ne ye friend sen Kinsley or how many years 2 years okay akwapa no kwafo ye pese hu se Kinsley yima ne ba pa ne moja ba amra me se ni fa anya ne ba enko bankum ten ne ba na chese bo apayo no mpeso be hwa akoda boni sem na ye no okay bible no kwafo sese no ha no instant justice ni achirem no bia gene ho ade panipa bibia bokọ de nyame adom be che tiefo ba ko mienu be meda omo mo hwe sompa mechia wo ene omo mo tie Sompa FM so Prophet Dr. Joseph Mensa mechia wo bibia okay do number ne betudwa my telephone number is 055 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 Kumasi had a Santasia in First Jericho Junction. A day Jordan Benada China and the Asian Crawford. Then we move how person who na brabum send a Juma Potiesa or ye. No to me, ye was sitting in Mudebia Mikasa Bema dear, a Juma and my Frau Bema. Ye Juma Fluency, I shall Bema and San Wahem. So what Juma and Koya, not just a BBA CZMA. Ya betchire wa adwuma pote ese wo ye ya behwe wa brabom die ntina wontumi ntumpon ebia na honhom bi na ehaw ni na ya behwe na ye de ama ebi nso na nnwoma bi na wontumi ntoto ne yi ntina ma wontumi nko wani mu abrabom
yɛbɛhwɛ ne nyinaa na yɛde ama wo obu ha ne deɛ ne yɛ nyadeɛ ne ha no obu ha osusu sɛ sunsun ɔdane dua otwa nkokɔ kɔnfo gye ne wei malam gye ne wei ne nyinaa no sɛ hwehwɛmu ne yɛ tiatia wobɛtena m'anim akyɛ koraa 2 minutes deɛ ha wo bia bible ne bɛkyerɛ okay ɛyɛ nduro nso na wohia ne yɛ ma wo nduro nti memfa me nɔma no nto dwa na mensɔle me telephone numbers ne yɛ 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 frame ya Prophet Dr. Joseph Mensah I how be a da so bi a se ye hwehwe ma no obenya o tragedy. Okay, yeah, the prophet, as I said, no, Asem Mpe Nipa no, yeah, young cocoa to query, instant near Chirichlim. Sister, na Yimanaka so one tiasia, a be DNA, tia, and there a futusame by a Dacia Semunti. A quade bedru baby no sika, a beer to a month will be your mame. Okay, Panama members in transit. Ya Breno, I have Sima, me and Sammy and Sambia, Yamfa and Casa. Ya Samu ya Sam Kasia pa kwa kuya breno aya brenti ya we de etiawa baba no kwa kasa ti baba kasa asa de professor Joseph Mensah de ye nim de otime ye enti we no ye de bia meka sembi se ba kwasa de ka no 20 ne pa wo se fa ma na de kumini mo me hwa de bi ebra maami tama na ote ne ba ne nchen no ayɛ wase no ebehu ye no ne wo ka bibia atwe na ɛsanka maame otie ne ntempa tio maame ne se wo de wo behu no obusa se wonime hwemiye pa wonime hwemiye pa na nyame kasa kyerɛw kwa kunu wanyemo wieo ana me kan se ne wanyem se ne friends akabia nim jata akabia nim jata mpeso be kan se ne kasa ye mu no wo sa brante na ye bia eja brante ko tum se ye mo ne nkyem so omu ade ba wo radio bi me da bia me kan o manipa ni bere a obo udua wan hwe yo bai wo de sanction beto se o maame ne kura na sebe wo ta wo che so on ta wo chi no se wi sika ma oba bi agira ene koro no na ko be go ma oba ni abre akura yi akura no wo swanti entimi fa ne to afidie so akura kama na maame so ba wo se nkata wani wo so abo udin ni ba bia ya adwuma nyina se no manwo ayo so etimi de force way se yima no wo te ase a ne mrante sem no wan hwe nkrofo bi ho feche no yakosie wo mo nkrofo bi wo sika che no yakosie mo ene gaga obi di kwan se wo se fe se di sika o di sika eno nam krom wo na we mo sa no mo ko ma pa wo be so nya bi agyaw we me no ka se we ma egu no so nya se because o di sika awode obi ata so te ase na woni ne ko ma pa so obesanya bia jaw okay we ye ka se mami se odisika san ko ba chen ba bi kan ra obesanya wi ni no because na djuma wo ye eje de ye ka che no ye se ponko bode man kan ni wura mo dam na busuafo no eye ne maame no nka san chen tisa ye de ye be ra no ma bi Joseph Mensah kasa ya hwe ya odi duku bobo ne ye mo no ma bi ho okay ye de futu sam ne yetu no tintempa na kra ne kama wo so akra dim we do ye no mpa de ba bia ye dada na ko ye se obey ka so kan em do wan twa ye de na nso ahomete se mani patimi ka de waka se oba bi wa en de taka e wo ho so ta bi ko ahomete se ma be hye dipa no e ma ne ka se bi e wo mu se kasa no kan ye de nye na nso wo hwe scenario be bia sam no free ba wonu anka onye na dwe go 5 million ko to wo according to the okay etimi da o me no ma je ne ba no entesa o de sababo ne the nations anchor ya breno ya samu ya mfitia se ntem ya ewradi nhye ni pa bia no onye obi akese me de ba nsi ya na futu sem ensa nkoma be ma na ekoma ma da me transia ya me ka cho se ye ne kwase atwempra ye nwu ma kwase ya ye nwale ma kwase ya ni ndikura ma me kan se ye ne kwase atwempra ne se o kofa wunim so kwase ya kide wakom na ne suban kakra ne ya mo nsa akoyi se woni tire dunya hunu se wi a ye ntraze e betena ho anyema ma no uti ye nua be nkoma wo apon aduma wa bre ofa kai kokora yitimbe yire ozi dimaji e wozo hunu se ade ne da ache nyefe bato ka se ne nua ma no bi afa ye maya na esi so no
dodo na agimi adokoro mo atu a certain level so ka so pewi a we on so certain ngo wase ne ho fe se de ne ho fe no tudim sa ho fe na agigi na adwena wo ne be mate wunya nyam ye mpo odidi ubuchi aso ndi anka njo zo kwanyema wunya se obe Osei Yaw no ne sane nam na chi opis no bi din sa funa chi na mo iska de awi ahia magire we na ne mezu menyi kakra nko wachini dia na hyewa obi din se ko fa we ni nti ebe dan wa dwene kura wo ya ndi etu enu ama no mfo so mo mani mro mo so sa akasa bi na so mo bufu ma ma mo yisu no enye ma wo mo oba bi abe yisu sa akasa no aye krado se me ba no me hwe no me nko ni njen bi eni oka tie ni wi a waje wo ba ko ba ofri se bibi betima mo asa abe ko se wo mo ade a obufu se de no wanyanyansasu afiri ho ya obere ni so nti a me di isi kura no na bi maka se sa ba yesu no wo kwa wale a ye o mo mfa ni die ntina wale ase onzo so wanya kunu ba akwa na odikan na wo ma ade ye ntokwa bi ntina me gina so gya no be ma wagina so agya ni nyina achi wo business a wo ye ene be ma akofa no a nia wo ye wo nyina achi wo di usika de na ye be ma baba ya ye yongwa wa be di kan fa no bra wo bra no yaw ya no ogina ho feri di se mema do so mo ha mekura e na nko ade ma be sha sa motive ni nti nsemunu gu no mo di gire wo nsemunu gu a wo krokro ne se de anya ne fe ope bibi fufuro bi o expect bibi fufuro bi o de betete wo sa wa nkanti mu be bo no no aka se mi kuro ne bo nkofo okobi wi a no hu se se mi nya osoro abofo na nam de ni di agro de ba sere mo se munya bi a ya mu nkom ma no mpanifo hu se ebinum ye papa obi awo ni kunu krokro na asi odidi na tem no kasa adwum odidi na tem ohunu so mfa so che ye wo na tikom wo kofa se ebi mu ansa no se miwura eno no obegya awale no otwempra ene this say tie wa ya ni kunu da ne bazezi anka no ko be do so obeko because checking the su checking we su a obo se wa yera kora ejimi nu ya no nya ejimi no onya ejimi imano onya ejimi no na wate no wo fa no kasa wonya ejimi ntu ana mopa yesa de de be ye no na be dokoro no ba be furabulu san we wo mbe awu be ma kama say na wo hwe no munim ne ma de ba da cha sem ti na aka ya obi ni e o china boze stroke a chine da dem no oni ba be hwe no ozu nyansa na china ma okay ene be panel members no akasa me kasa biem na emum bible no kwafo akasa se na adwe chen se ontiase a ye be kwa edin ni no eye tietia 0554931131 0551931131 0548931131 0548931131 0551931131 hello Yey yakoya ni mebre ni so kama we escape na fiamele no wadi ni nemo ndio ndio wa coffee ko ni ebe ya machine obaka me kasi ni anda na nsa yo mutaka yini eti do ko ne fasu bi ni fo what to me akodo ba nche what ni fika what in ketri ina shoba no o sa no ba na awo aye ya ta kwa nyoba ana baba no kwa abete chimuno ni na be mano o me ja kwa ne no ita da tia to munti kere do wo ba no shoba ya dia so da wa akwa na show we o fa si SK balance na na ne we na mi nyaduma no okay hello what you make? Hello, Oforisuo. Yeah, when you? Good evening. My Joshua, mama. Now what to say? Come up, pa. Hey, Oforisuo, my poor papa. Now when ni? Oforisuo, my trouble saying. Yeah, about Pameton catcher. Papa B. Bibi aboko dia. No mona ka bodi ayo no mona bodi ayi. Bodi ayi na dia wa yiri no ho ana na bodi ayi na de. Oforisuo ma me ko ma ata so ya mi tra mo ni mujuma pa muji. Na ka ka me se emma. Yesi hawa yesi kasta. Yesi hawa yesi to tuya niema. Yensi hawa ye ko relationship ma ye de ye niamba ha ye like ye be sia position ye ho and that also ye na ko relationship no ya pa ko wo and ya be bia so na say dia wo say wona no ko da ko ni ho ba wo so ma ni ho do ku mu that ya so Oforisuo e ma ni ya ma ye ni na because the time e ma ko mo ni da ho ya ma ye ni na ho okay kakra na ya bro so dodo adan okay,
okay oba ba ko akasa bema ba ko akasa me bre na ye be Oforisuo Aboagye me ne mapamfo aha ene edwo ye de Sompa Asem Mpe Nipa ebesi yakra mo yeko long time.